So me mamosheshia ewo the Kingdom of Asante so said the bia yeshia ye ne teacher kantanka ye no enen so yasan ehia biem yeshia sia na braso say ye Asante sem yesua de oman bia wonim na mamre ne na mane no oman no mu nipa ira san so no oman bia wonim na bakosem no oman no mu nipa nim ba bi omufi no mahu ba bi omukọ it is yeshia teacher kantanka sia na braso say wo boa yen e ma ye hu niema bi na da chia ankwa ma bia no echirima no ba omuso abefa na omahwebi aha the Kingdom of Asante medin edikofi kakare mene teacher kantanka ana ehia teacher kantanka wada ma memo akwa babiom mejo so ebru enen so yasana hia the Kingdom of Asante so nenne de ye behwe nyina ene asante ankasa mpo ana omufi anase wo mu abose pa ene sai broni beka se the origin of Asante. Yo say kasa Asante a de di kan no ebehia se ebehunu Asante no kra no ase ne say yo Asante se de ni di ni sije no efri esa enti mu esa ena enti no ma mienu na se nsem mienu nsemfo mienu ba ko ye esa na ba ko ye enti esa no eye kasa a ejina ho ma ekon anase ntokwa na oka ba ko a eye sa dodo eye asa ba ko kabia ana dodo kabia enti omodin no eni na omo ka omo ho abomo no mbusa se ede nti na yeye nka bomo no se senti se beyo na obi be kan yen a kam mu ba kokoro kan yen nyina enti senti na yeye nka bomo no na bada ne Asante yo na ubusa so se omo firi hene na bebi a omo firi no de Asante na ngasa na bibia ni ho sa ya efre na Asante ama na ohuru ogana ha nyina no ne wo ho nanso edin Asante no neni ho ana ekuo no a efre na Asante no neni ho na Asante no efiri ekuo bi mu Ghana wo hwe a ye wo akanfo ene ye wo nkrafo ene ye wo evefo ene ye wo esiremfo no eye ekuo pi na e kan mu nyina bom from esiremfo yo sa ekuo no ena akan Asantefo no efiri akanfo no mu so hwe akanfo no ye nkrofo bi a omudi enade baby omo maame fire ena omo fire dodo no a kakra bi na abeka ho a omo firi baby omo papa efire pa dodo no a de omo firi baby omo maame no efire nti no nko a kire o se akanfo no sei na omo te omo di enade ana omo ka ubusanse ofiri nya baby ane maame fire ena obeka kire ha nti sa akanfo ni na sese ehwe baby a omo fire ansa na ya pe baby Asantefo fire nti buaye ne nti ai Asantefo na ngasa de untimi nyina baby nkasa omo firi aprekope nemo makamfo mu na omo firi nti akamfo no firi hene akamfo no baby omo firi no na akoye se enwomanimfo ahwehwemu na enwomanimfo akuaku obi aka ne de enko enwomanimfo binum se akamfo no efiri Israel ebinum nso se omo firi Egypt ebinum se omo firi bia from Mesopotamia ben Iraq ne Iran ebinum se omo firi Ethiopia ebinum se omo firi oman bia ben Ethiopia from Kush ebinum se omo firi Ghana Empire Ghana Mali Songhai na Songhai Empire Ghana Empire na Mali Empire sa Ghana Empire no ya no Ghana that Ghana no I no ena ebinum adwene yom so nti wo hwa edin Ghana ya eda so nei no wono ma omo gidi se ye firi Ghana dadam no omo na omo di din no ma ye bi dankwa no oye obi a mpanizam ne abakosam ena na ka na disua ho ti wono hwe se di no fi ba bia na dwen ye se ye firi no e de baaye na omo firi saa mmea ya ye bobo so nyina no se hino
ene yenim but on be pie esirem Ghana soro ho ya ye fro ho esirem on be pie esirem no nya ba bia osirem emo mmea bia ya na edin ba ededa so te se da gomba mampruga ana mamprusi nanumba konkomba bimoba saa bia wi nyina na omo firi ba bia yesi se omo firi no omo behwete ekoye na omo tena ho ekyere omo tena ho no omo saa de omo ani ehwe efoma omo ba no omo bepie bono maaso ba bia sese nkuransa ewi nkuransa mani nyina nanka tete ho no na ye bono maaso ya krobi wo eben nkuransa ho a ye frɛ no bono maaso ɛhɔ ɛna na tachiman ɛwɔ na tachiman fo na ye frɛ mo bonofo ya ɛbono hene ɛne tachiman hene na tachiman no a ɛna ɛwɔ no a na hinkuro ne bono maaso ɛna omo BBC ye ɛna ntɔkwa yi omo nso efiri hɔ enti bono maaso no ana omo wɔ no na omo ne mfantefo ɛna na ɛwɔ enwumanimfo bi nso susu sɛ na omo ne adansefo kora na ɛwɔ saa na ebinom susu na we de me kan nkrofo nsusu ye ɛna omo hwete ye enti adanse no ɛna ɛbɛyɛ sɛ akanfo ama no dodo no abusa omo sɛ mufiri hi a omo sɛ ifra adanse akanfo ama ne de dodo no obi ababusa nso obi bifira adanse ya na adanse ho ɛna entɔn ana abusua kɛseɛ busua kuo ɛhɔ na efi aseɛ enti abusua nso ɛna akanfo ɛde kyerɛ ɔmo baabi ɔmo firi enti woyɛ pɛ ɔmo kan na akosi adanse enti wɔn ma ɔmo kasa ɔmo firi Israel o ɔmo firi esremu o ɔmo firi hino o baabi a agye ntere ha ana sɛ yagye atomu ɛne sɛ akamfoɔ efi adanse mem yo na adanse no ɔmo hwete ɛwɔ hɔ so ma bi kopie akwamu ebi kopie twefo heman dankyira asen akyem wasa gomwa ɛne amanse ne de keka ho dankyira de kra de ɔmo sɛ ɔmo firi bono ɛna kyraa a omo dan kyraafo ana omo tukoe yo baabi a obi a firi bia no ayi ɛhɔ ɛna ekogina ɛna etopeten enti yeba ayi baabi a asantefo kopie ya na kyerɛ sɛ omo ka ma no kopie sɛ ekosi sɛ omo de adanse ɛna omo firi na adanse no nso fahene obusa omo a ono mo kama no kosi sɛ omo firi soro ebinom firi nyankopɔn soro ɛna ebinom nso sɛ omo firi fam yo na ngomanimfo ayewe mo ahu sɛ ebe di sɛ nipa wo firi soro a na wate asi enti ebe yɛ sɛ na omo te popɔ so saa mmerɛ no na emmoa akɛseɛ ne ade a omo di awuo ɛwɔ hɔ nti udane ana akɔtena popɔ so akɔkyekyere ukuro wɔ popɔ so yo ebinom nso sɛ omo firi fam efam no nso ngumanimfo yewe mo hunu sɛ entimi nya fam na emom ɛyɛ mopom ya tokuro deda mu na ne nipa no ɛhyehyɛ mu saa na ebinom agene yɛ omo nanso omo amode omo ho de omo sɛ omo firi soro efiri efam ɛwɔ adanse ntino na yagye Safina do video na to ase the Kingdom of Asante ana woni guso a ohwe me ne teacher Kantanka ana esi adwumre ya ye di nkomo ye nyina ne se ye hwe niema bebre se ye ya Asantesem ye akansem na ya ye Ghana sem na ya mammo ate niema pii ase nti ne ye timpo ana se ni so ade hunu de ase ni so ne pa yi ne se ye hwe ehne fa pote ana akanfo ana sa Asantefo efi omo aba teacher odama e de to asoma menti sei binumo ka se de omfiri fom omo firi soro a womom dom ho de omo se omfiri soro e de fom to asoma me na ye busasa akanfo no nso omo ne hwan se ye kansa akanfo ba bi omo firi bia wono mo ne hwan no
yo ya ka kanfo a ya bebo aman bi ti se bono no se omo amofra omo ho bono no tachimanfo domafo grobofo jamanfo na wam yo sa won anso kane no na omo mfra omo ho bono obia edin ebobo enyi obia fra no ho sa din no oman ya na ofra no ho bono ba kope eno ani tachiman na ko ba se enka bomu bi bae fra no bono champem ya tachimanfo na di animu ena omo mkoka ho nyina fe de omo gitu mu se omo ye abronfo no ye no ya 1948 no mune so wate wase no ya 1948 ena enkroma penso 1949 aba 1959 ena ye gitu mu se saa bia ne nyina afre no bono ahafo ndi fi okono na oye domani o oye wamni o oye baby o bia no ofre no ho bono ka anya saa ka ebono de ba kope no ane tachiman yo yeyi wo mu a na ya ba denchirafo denchira no nso sese mu achemienu ya yewo yi dunkwa onofe ana dunkwa san wo baby fufura ya wo central region ya omo nso denchirafo no abi enti denchirafo no mu achemienu a fa wa ha ya ba achemfo no nso mu achemiensa ana ebetumi akasa nan kra miansa na omne hwan wa achem abu akwa achem kotoku na achem bosome wonum nyina obi ada ne man o obi ye bo na achem de te se de ka bro de obi ohwemu bi ada ne man yo ne aba akwamufo ade wo mama ne aba kuapem ne aba wasa nzu mu achemienu wasa fiase na wasa amamfi nzo omu nyina ye wasafo ne aba sahwi nso a eno nso sahwi anwea so sahwi bekwai sahwi de keka ho wonum nyina ye sahwi ne aba ahanta wonum amwo takorade from honom eno omo ya ahantafo ubusa obi a o takorade cross me fantini enso o ya hantani awin de omo nso ye kuo baako omo ya kanfo so enti sahwi so wasa sahwi ahanta na yaba fante no obi ye gomuani a o se me ye fante enso no ye gomuani so ono eno nso o bebi afra no boro fante mankasim omo ne ni tipa no ne yaba gomua ne yaba aguna fo kora de omo twi no omo kana nyam fante twi no bi omo ka sabe anya do asante twi bi enso obi firi ho na obusa nso ofiri nyina o se me ye obeka se me ya aguna ni no o se me ya fante ni o ka ne tie wonum achi no ne wo kwawfo kwawu no nso oma foforo ban no a onso e fa dikoman dikoman ono nso omo ben kwawu no omo mfra omo kwawfo omo nso ne omo na bohye ne wo nzema no efa ewo Ghana efa wo Africos omo ya kanfo ewo anyi no nso so ewo Africos yewo bawule no nso wo Africos omo nyina ya kanfo ene yewo awowi no awoka no omo no nso wo Ghana na awowi yi efra ne sen yaba wenum ena omo ye omo di enade dodo ya abobo nyina ya kanfo a ade a obetimi di ahye omo nso ene se omo di nade ye wa kanfo bi no nso a omo bedom akan kuro no ya untimi pamo no ena untimi nkasa onka ho ono a ode no ho se oka ho ebi ni guanfo ndi guan no nso so ya ebi mu chirepon awutu efutu anum ene de keka omo nyina guanfo na waba ekuro fufuro so asese bana sekwa badu sampa won nyina ka akamfo omu nya bonofo dabi ebro no nam bobo kire won ebro no kura na kire se omu nya bonofo no omu ajatum se omu ye bonofo
yo na yewie eno a afe ebebusa se na ye keka yenka asante asante enso eka aka odi akamfo no mu tintima pa na ye kan akamfo a ewo Ghana no wohwemu a na kire se Ghana no wochemu miensa emu mienu eye akamfo ena wodu Africa nso a woche Africa man no nso miensa emu baako eye akamfo di akamfo no doso pa yo na aka no mu a asante no fire no asante no nye oman baako se ka sa achem bono wasa sehwi asante enye oman baako asante ye akamfo aman ahodo bi a ena wo maka wo ho abom ena wo mato wo din se esenti wo dom kuro baako tia kan tanka me fa cho me ba se meti de o kan se na yi se asante no de nanka wo nyina hyehye saa mamman a yabobo din mu ye ana bibinti wo ka wo ho bom mu se ye yakamfo de nenso bibinti ye ka ye ho abom e wani so adehunu baako nti se bia se ono mo nhyehyɛ aman a yabobo din no mu de wo mu ne se omo no nso deda omo aman so wo ka ayi a asante aman no a ebi ne adanse de ka aman kura ebi ka ba ayefre akan fo aman a omo kura na omo di kan a akanfo no dodo no afiri omo mu bae enso omo ka asante no we na kire wo se asante no enye oman ti se de ebobo no se achem kwawu bono entisa asante no ye aman a eno no te se achem ene ayi no na wo makeka wo ho abom wo mo aman a wo nso so ye oman pa se wo mo fro wo ho aman ebi ne adanse ebi ne amanse ebi ne sekire ebi ne kwabere ahafo manjina no ane no ofen so no ho man ni nyina omudin no manjina atwoma ayi manso ya manso nkwanta ena eye obondin a obi anim manso ena oman bi ti se asante achem se ya ofa oman bi ti se amanse a ubo se aman akase a omo san di omo ahụ so omo nhye obi ase wo amanse ho no mo no ebi ni amoafo ebi ni ndi nyaase ebi ni asuminya ebi ni kokofu ebi ni asuminya so ebi ni bakwai sama nyina ka amanse fo no nenso obi a de no ho ya obi a ebo ni din bia ya manyene na ya ba omo bi ti se sekire dwaben e wo sekire enso kura nkrofo ka sekire a omo mo dwaben din dwaben e wo sekire nsuta e wo sekire kwa aman kono omo bi ti se agogo e wo sekire enso o e fanso sa wa Asante achem yo endi omo bi ti se dwaben e wo sekire medical kanado ye fa ma bi se kwabere a aman ahodo pii na kabom na ye kwabere no ye fa hafo so a omo nso aman yini pii na wo mu ye ni wo hene ba ko pa bi a te ho se me na me di hafofo nyina so endi e ho no ye wa aman bi se goso kukuo mu ene bechem tepa aman ahodo a ebi Kenya ase number 1 Kenya ase number 2 omu nyina eka ahafofo no na yaba oman bi a etise emfa ne se manso eno nso yabo nkwanta dada yaba Asante achem udu Asante achem a ehon nso yenni oman baako ya ohene baako a ohwe Asante achem ni nyina ahemfo omu di omu ho so ena omu hye saa epo no mu ena saa epo no omu fro omu Asante achem ebi ni ago ebi ni bompata ebi ni obogu ebi ni jadem bi ni bompata ndi ya ma njire se ebi ni ho nkuro no bi hye ho a ya kire se
ye kan me kan firi me tiri mu ntino e betimi aba se me yure be firi bi ma bo bi atra saa enkuro we no ma omo ya amanyini ye wo makomako eduoson ene omo ka bom na omo ya asanteman ya wo fa ba ko bia etise aman no aye boboye no edi e ka asante a na je asante no aka aman no ada ho no omo kuta be se fa ti kan tanko ada ma yan hwe enche bia na ye sori asante no boni omo bo ahwete na omo bo ahwete no omo ahwete bonum no ko hene the spread where omo dan so ne ma omo boss asante fo anhwete baby omo tie no ana omo tie na omo no omo ya omo ama ena omo emra na omo hye dankyirase no omo ka omo bo omo ne dankyira kokko gi omo fa ahodie omo gi fa ahodie no wieye no ena omo tintim emra se firi na krokro mo bia ankyere se we firi ha omo ne dankyirafo konye no kamia ye se dankyira na ne ho den pa enti asantefo no koye nyina no fan etoy enti fan to sa na omo se da bi me enko panipa na emfo omo mehwe anan ena omo de omo ni hwe esirem se obete se obi be ka se asantefo dodo no afiri sirem anase no wono mo ko panipa e de omo be ka omo abusua ho e ma omo doso ebinum kura sabe kanea na eto nipa omo kotobi ebinum nso wa obepene se obeba abeka ho no abeka ho ebinum nso ekoko a na enipa edomo ebeyi omo na abeche omo agu abusua no so na ma asante eye kese esanya nipa enti enyese omo bohweti free baby ebi tutu free baby na bae ya ebi okra ubusa na se a osi mfrachem me free dankyira dodo no afiri dankyira ebi se dankyira no na asante na da hoyi na efan de na dankyira ya dankyirafo omo ahinkuro na ewo baby afra ho no mo wotra anwea nkwanta kakra bi na akọ jakobo no eho enana dankyirafo ahinkuro wa ye frɛ no abankɛse so obwase kon ya so ndi omo ne asantefo kon ya omo di nkugo no omo abankɛse so omo aman no nyina be hye asantefo mu asantefo san akɔko ma wo ya bia omo bedi usuo bia na omo de wa bɛka omo asanteman no ho wo ba onya koa wo woyɛ woka oman no ho kyese de abrofofo no federation no kyese wo da wo man na embom wo dom asante ekuo no dankyira de no onya ne saa one de odi uso a na wo hye na ase na wo ya koa wo po bi kura ton no a etimi de nkraba sa momfa nipa mra me nton wo na asante de omo anya ne saa awushafo ya de bre ana edi dwuma ana medena nkomo twetwe ni nyina besi ase na mamen ka se ye fi asante mu de so onum se dan ya ka asante aye ntimi ka asante wa bra ye nka abusua ye ntimi ka asante wa bra ye nka se bia we ye santini na mebusua me boni ntina ye rade pa na otwe se ne me teacher kantanka ye besia na ye hia bi mu a se hunu ba bi a asante free de a ene na ye behwe asante abusua ahodo elipa omodom abusua no se de obobo nkronkro amamman ya omodede ni ahwe abusua amamman no nyina nso efiri ma na so omodididi abusua no anim abusua fo me a medi dwumadi ho tia me den edi kofi kakare me ne teacher kantanka ana etwetwe nkomo enne anwumre menim se wosua bibi mesua sua bibi ka kira foforo se eduru anwumre se ya nkanka ene ebranda anwumre a omu enhia yen na yensua de teacher kantanka wadama medo ase pi abusuafo aha ana mde nkomo twetwe nyina besi ma memfa se wadwene mu se dwuma ye di woni gye ho na opese woso ye nasene na ye bo niema ho dawura wo de frɛ yen na ye ne ye twetwe nkomo na ye mra mefa wo niema ntofise nipa mpempempem ade di yachi eye ruade pa ye bese na hye